Ɛyɛ nokwasɛm o, Bible kasa. Apostle ɔko akyi mɛ, ɔbɔ mu ehu nyame asɛm. Nea wonte aseɛ no, ɔbɛ mu ate aseɛ. Ɔbɛkyerɛkyerɛ mu ama woahu nokorɛ no. Bible kasa, obi anya so ntie. Yɛma Bible kasa, yɛma Bible kasa, na Bible mu asɛm ɛ. Ɛyɛ nokwasɛm o, yɛma Bible kasa, yɛma Bible kasa, na Bible mu asɛm ɛ. Ɛyɛ nokwasɛm o, Bible kasa. Hallelujah, hallelujah. Amen. Adɔfo bɔ yɛagye nkwa Nasareni Mesia din mu. Ɛnɛ mo somfo Apostle Ɔko Agyemang ne mo adi ahyia mu. Yɛbɛkyɛ Tweaduampɔ Yahweh n'asɛm. Yɛma ɔbɔ adeɛ ne nsamena no yɛmfa nsɛmpa no mmra. Ɔbrɛ nkansɛmadu katawere boɔ nyankorɔmpɔn Tweaduampɔn yei. Ɔpam kotokuro bɔ agyasi agyabire. Oti brɛ kɛsɛ hyɛ ahenkyɛ nyankorɔmpɔn tweredua mpan. Duman kɛseɛ dutan kɛseɛ dutampɔn a wase wɔ adu kurokuro adu hini kataban. Yɛ nyankorɔmpɔn tweredua mpan yei. Me nko ara me nyankorɔmpɔn. Akokyɛm kyɛ akobrɛ mo. Israel nnɔmmarima mu kufoɔ yi, Yehowa brɛ yɛ kyɛm na yɛnkɔgye akofena mmra e, na yɛakokyɛm tete a yɛda w'abrɛ mo apiafo. Anansisi taataa gyegyefo a wode anammɔn sisi yie gyegye yɛn taataa. Ɔnantefo nante ammerɛ nammɔn tenten a wogyegyee Israel nnɔmmarima taataa mfeɛ 40 twaa kwansin tenten frɛ sɛ da koro kwaa mpo. Kwamperesu kwamperesu numasu ɔgye asuo kotwɛre asuo poma pɔn tumfoɔ a wogyee Po Kɔkɔɔ ahoɔden tii mu tin maa Israel adehyedɔm nante asase pɛsɛɛ soɔ twaeɛ a nsuo mpo anka wɔn nan aseɛ. Kontonkuro wia woda amansan nkɔn mu ei. Ɔkɔtɔkorɔ ko afa a woko atɛnwerɛ, ɔko afa a woko atete deɛ ɛden mu mpo ma ama. Ei! Onyankorɔnpɔn Tweaduampɔn bɛn nie? Ɔno ara ne me Nyankorɔnpɔn Tweaduampɔn Yehowa. Ɔbɔ adeɛ bɔ adeɛ bɔ adeɛ bɔ ɔsoro bɔ asase bɔ asu bɔ ɔpo bɔ mframa bɔ osum bɔ hann bɔ wiase adeɛ nyinaa Onyame baako pɛ abodire abɔmmrane a ne din fata no Oti brɛ kɛsa n'ahemmotire nhodwo Yɛfrɛ wo Otumfoɔ Kankyerɛkyerɛ Katakyie Ɔkakraka Kokroko Kantinka Kantamanto Kokurantumi Kampɛsɛko Ɔno ara ne Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, Jehovah El Shaddai, Jehovah Nissi, Jehovah Adonai, Jehovah Rofeka, Jehovah El Elohim, Jehovah Elohika, Jehovah Jah. Yɛn Nyankorɔmpɔn Tweaduampɔn Ɔbɔadeɛ, Ɔbɔadeɛ Nyame kɛseɛ yi, Jehovah Shalom, Peace, Yɛ asomdwie. Hallelujah. Amen. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Amen. Ɛnɛ asɛmpa no berɛ no adu. Nkwagyesɛm ɛpono no abi ama ɔdɔ yi mu. Saa berɛ yi fa wo twerɛdua na fa wo homa. Quotation tɔ fam a na watwerɛ. Yɛyɛ ho aduro. Kɔ na kɔmia wo kuro. Ɔbɔ adeɛ twa gya mpɔ yɛ wɔmfa no dɔba Yahshua Mesia so. Ohun mi ne omienu yɛn mmɔbɔ. Na ɔmmie asɛmpa pono ma wo. Na ɔmmie gyidie pono ma wo. Na watumi anya mu nkwa daakye. Hɛn wo anum TV no. Ɛtie nsɛmpa nnɛ topic no ɛba no. Yɛato din sɛ ti ha yɛ o mhm. topic ni ni. Sɛ ne ba. Gye saa berɛ wodi ahantansɛm wahu na kɔfɔɔ sɛ yɛ brɛ wo a mhm. wontumi. Dabi. Wontumi da. Wontumi nyina no da. Dabi a. Wontumi. Ti saa berɛ woyɛ aberante na wotie me nnɛ na wodi topic no a na wodi ahantansɛm a hmm. ka ɛhu ne sɛ ahantan no kɔfɔɔ sɛ yɛ brɛ wo a wontumi nyina no. Yes. To yɛ abawa na wotie me nnɛ na sɛ de woafiri ase adi ahantansɛm ne ɛtu frɛ wo ntia ɛde ɔsɛeɛ ne brɛ wo a wontumi yes mm. nya deɛ bɛtumi agyina no da sɛ wotie bi nam woadwen nyɛ sharp w'ani mmra ho so wohunu sɛ wodi ahantansɛm obi de bɛhunu aka yɛ dɛn akyerɛ w'anum bɔ a wohu gye sɛ obi ka kyɛ sɛ w'anum bɔ mm. bi na bɛte aka Te sɛ wotie a ma wadwe nyɛ sharp. Yes. Topic na ba no ɔdene. Yes. Ti fa wodeɛ wɔm dom brɛ. Amen. Ɛnɛ no nkwagyeɛ da. Amen. Yɛn wɔ ne tie nsɛmpa no yie. The book of Proverbs chapter 6 verses number 16. Read the Bible. Proverbs. Tie Bible. Chapter 6. Tie. Verse number 16. Bible ne nkasa. Yɛtu ɔbɔ adeɛ asɛm. Bible ne nkasa. Adeɛ nsia yi. Wɔsi adeɛ baako baako 6. Ɛna Awurade tan. Adeɛ baako baako nsia na twa di ampɔyɛ wɔ so ayɛ dɛn? Wɔtan. Number 1. Na na adeɛ nson yɛ ne kra akyiwadeɛ. Deɛ ɛtɔ so nson deɛ ɔsɛ woyɛ saa deɛ na waka ne ntam. Ɛyɛ ne kra akyiwadeɛ. Number 1. Ɛni ɛtra ntɔn. Ɛni ɛyɛ dɛn? Ɛtra ntɔn. Baabi ani wɔ hɔ yi, atra abɛsi pate bea mu. Ɔfiri nipa wokɔ mmoa mu. Ei, na mmoa no kora nom kora wɔn nso nyi wɔ anima kingdom. So ani kɔ so ani kɔ so etu firi ha. Ɛbɛsi w'ani nto akyi a woafiri nipa yam, mmoa nso so wasan tra mmoa. Atra. Eti animal kingdom kora nyɛ wo. Ɔmo nyɛ wo. Sɛ wodi atrantɔn, atorɔ tɛkyerɛma. Ahantan baa mu a, wodi atorɔ, wodi akokoduro twa ntorɔ. Ahantan na mu wɔ akokoduro o. Hey. Eti hwɛ, ɛyɛ spirit. Ɛyɛ spirit. Ti the spirit ne baa mu a, oburoni fɛ the spirit of pride. Ɛba wo mu a, ɛyɛ huhum fi. Ɛba wo so a, esi wo sɛ akɔm. Ɛfa sɛ deɛ akɔm akɔm afa obi no. Ha na akɔmfo obi otwa ne ho ba to wo deɛ ne ba ho a, keka nsɛm ba heart. Ahantansɛm. Ahantansɛm. Wonya so wɔ. Ne nyinaa yɛ ahantan. Ɛnsi wo si asi. Ɛnsi wo si ɛbɛsi. Ɔbɔdeɛ fa ne sɛ nka ho. Amen. Listen to the Bible. Woyɛ ahantan aban wɔ a, woadwe mmra ho so. Nyɛ saa, wobɛtɔ fidie mu. Nokorɛ. Na deɛ ɔsɛ yɛ brɛ wo a, wontumi nyina no. Wontumi da. Bi. Ɛnɛ sɛ bɛ wodi ahantan sɛm. Hey. Wodi ɛkɔfa asɛm bi abrɛ wo, ɛkɔfa asɛm bi abrɛ wo. Ahantan kɔfa asɛm tia no. Hey. Obi wɔ hɔ nom a, saa nipa no yɛano ntia no. Hey. Obi wɔ a, yɛnka asɛm bi nto no so.